Nyame adom o, Aduana ba, biribiara bɔkɔɔ. Mpakyɛ na mo nso mo ho yɛ deɛ? Nyame adom. Organisation sɛ ɛno ano no, Kumasi Traders Association. Federation of Kumasi Traders. Yeah, okay, Federation of, yes, Federation. Good. Ɛdeɛ na asi because we getting reports sɛ yɛ lock shops ɛwɔ New Kejetia. Yɛn aba, meda ase na menkyia yɛ tiefoɔ so ɛna anɔpa yi. Nokorɛ ni, saa bere a me ne wo kasa yi, menni Kejetia. Nti ɛyɛ reports a me secretary Ruben ɛne yɛda executives ɛwɔ hɔ wɔn de ato yɛ platform so ɛna me speak to. Na nokorɛ ɛsɛ management no alock some of the traders no shops. Na this exercise no ɛhyɛ aseɛ last week. Ɛyɛ in respect to service charges. Ɛyɛ service charges a ɛberɛ a yɛne yɛwura Sampa nhyia last latter part of last year na yɛ yɛyɛ negotiation about kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛnya yɛn separate meters ɛne sɛ nti a na yɛntua service charges ne bills no. Ɔmo yɛ sɛ yɛntua, yɛsi yɛhyɛ aseɛ etumi tu anammɔ na mpanyinfoɔ no ho sɛ yɛyɛ serious, nti yɛyɛ sɛ yɛbɛkyɛ 4 months bill. 4 months bill no, ɔmo sɛ ɛna ɛyɛ in respect to service charges, that is cleaning, garbage, security and fumigation. Nti across board, saa 4 months na yɛkyɛ yɛ no na obiara tua 177 Ghana cedis aside electricity. Ti ɛm sɛ ɛno ho exercise na ekobisa management no na ɔsɛ ɔmo yɛ ho sɛ amanfoɔ ntua pàtó ɛno ho anamɔ na ɔmo de etu. Nti light n'asɛm koraa deɛ, munya starting tua, right? Pàtó ɛno deɛ, yɛn kɔɔ so korakorakora sɛ one year nie, yɛn kɔɔ so koraa. Ɛna service charge na mo ankasa mo agree no na traders no nso sɛ mo ntua. Oh, ɛno deɛ, yɛn yɛn sɛ ɛyɛ ɛwɔ sɛ ɛwɔ ɛno exercise na ɔmo yɛ no, ɛwɔ hyɛ ase firi last week. Ɛno manager no asɛm a wɔne yɛ kan no sɛ ɛno deɛ, ɛyɛ figures a yɛn agree sɛ yɛbɛtua a yɛakyɛ. But ofi adeɛ baako a ɛwɔ mu ne sɛ ɛnyɛ obiara na ɛde ka 177 cedis no. Nti ɛnso obi wɔ hɔ nom a previously na ɔde ka dada. Eti bi ɔmo a ɛnɛ ɔbɛkɔ akɔhwɛ ne bills no sɛ yɛn yɛ start sɛ ɛyɛ from last year April ɛna yɛ sɛ yɛntua, but before that fiat na yɛ kaa sɛ after April na yɛntua yɛ. Obi wɔ nom a na ɔde ka dada na ɛsɛ sɛ nkotua ansa na yɛhwɛ baa no nkoaba abɛdi so. Nti na meka sɛ four saa 4 months no deɛ, service charge no, entire 4 months no nyinaa yɛ 177 cedis. Eti sɛ ne obi wɔ hɔ na ne deɛ no ɛboro 177 a, ɛkyerɛ sɛ nipa no before April last year no na ɔde ka dada. Ɛno na papa no yɛ sɛ ɛyɛ sɛ otumi yɛ na otumi yɛ kutu those monies. Eti ɛnyɛ wholesale sɛ the entire shops no nyinaa na ɔmo, but afɛ a few of us na ɔmo de ka wɔ mu no ɛna ɔmo take that exercise on them. What's happening? Because asɛ yɛntua no wɔ New Kejetia hɔ no yɛ adɔɔso. Oh, kofi, yɛntua no deɛ, ɔn sɛ one, sɛde obi provide service ama wa, ntumi nka sɛ ntua. But the problem ɛne sɛ yɛ restrict yɛn ho to service charges now, yɛ raise concerns, so many concerns to the management. Sɛde wobɔ saa service charge no, nneɛma nnan na deɛ ɛcontribute kɛseɛ paa, one ɛyɛ water, two ɛyɛ garbage. Water no yɛ the main man yɛ issue sɛ water no, one month etumi ba sika dada no 850 million, 840 million, but trader no a yɛde ɛka ne service charge ho no, trader no ɛkɔ asɛsɛ these washrooms no nso a ɔsɛ atua commercial rate sɛdeɛ ideally ɔsɛ atua no wɔ abɔnten naa. But nsuo no yɛ use wɔ washroom no ne asa de abɛka trader no service charge ho. Two, yɛn ho sɛ nnipa bebree wɔ hɔnom a wɔn di dwa wɔ Kejetia hɔnom a wɔn contribute to the garbage pile up no. But saa afɔ no nyinaa no, ebiara ntua hwee. Ɛne yɛn nfa nte saa ɛka no so. Wokɔ bisa management a, ɔsɛ ne mmaa obiara baabi ntena. Meanwhile, wokɔ fam nso kɔ bisa trader no a, ɔsɛ office hɔ mpanyinfoɔ na ɛde ne bɛtena hɔ. Eti wɔn a wɔde nneɛma ɛhawk ebi nketewa, wɔn a petty traders a ideally wɔn ni original table no so, but wɔn a sisi tables a wɔn tɔn nneɛma wɔ nyinaa no, wɔn contribute to the garbage pile up na ɛwɔ Kejetia no. Meanwhile, Management ngye sika biara mfiri wɔn hɔ. Nti nwura dodoɔ no yɛsesa na yɛtwa yɛtua nyinaa no a, months yɛtumi nwura nkwa kofi cleaning nka ho, just for garbage no, yɛtumi tua 65,000 Ghana cedis, 65,654, 600 sɛ ɔmo ebi a 600 million sika dada no, 700 million sika dada no, na yɛakyɛ ama lockable shop owners ɛne identifiable table foɔ no. Ɔmo like nipa wɔn bɛdi dwa wɔ dwuma no nyinaa no, ɔmo abɛyɛ nwura no agya hɔ kɔ. Nti wei yɛ some of the issues a ɛno yɛarezi sɛ nka saa nkurɔfoɔ no a wɔtete mu di dwa no nyinaa no, nka management no etumi gye kakra kakra firi mu hɔ a, at least ebetumi ate service charges no, garbage no, titiri garbage no cleaning no, because garbage no cleaning kofi every month biara sika dada no yɛyɛ tua almost 2 billion, but yɛsɛ de ma storefoɔ no nko ara. Bin liners, kofi, bin liners, yɛsɛ month biara yɛtɔ bi. Nti kofi wubi sɛ yɛ ɛyɛ ɔhaw a ɛkwan a wɔn fa so gye sika bi a yɛn ni a yɛwɔ lockable shops no ne yɛn nuanom a wɔwɔ counters ne kakra so na yɛtua yɛn ti aseɛ no, ɛno na yɛpɛ nkyerɛmu afiri management. Etumi request for contract a management bi nso mu ni contract to service providers no, nti sika no a yɛtua no, ebi enyina so na ebi tua. But all in all no, wɔn provide service na ma yɛn, but yɛn sɛ last 4 months ne deɛ, that was April to August deɛ, yɛakyɛ. Eti ɛkora yɛ announcement wɔ information center hɔ sɛ yɛn nuanom no a wɔn nsa aka wɔn bills no, wɔn nkonkotua. Ɔkyena yɛbɛnya, because ɛnɛ kora nanka yɛ no ɛwɔ further detailed discussion. Nti Nyame yɛ adom a, wɔkyena yɛbɛ expand the discussion ne yɛahwɛ how the traders nankasa go through in the market, 'cause nneɛma tɔ ne berɛ te sei mu, how you are surviving. Yɛbɛda wase ɔkyena. Ɛne impending closure of the major roads a yɛde wura Kejetia. Exactly, na sɛ no deɛ astart anaa meboa? Baasa mu sɛ pilot nti nya nyɛ intense. Okay, yɛbɛdi ho nkɔmmɔ anɔpɛ. We are more than grateful. Meda ase paa. Aha yɛ Akoma 87.9 FM. Nana Prɛmpɛ na mɔte ne nka no.